Omeyimu na yewo na Ghana mabunu eti atua ese nia mpanimfo a wo oman Ghana mu eye no wani enye ho obra pa wode oman Ghana ebo kwan a wode oman Ghana fa so no wani nye ho ni nyina ene sen ene se wo bo Ghana mabunu abro papa yedie ne nkoso a esese nka wo pere hwehwe woma wani kwa ho na wo hyehye ede to ho ma nchirima se beye na mabunu so ye benya adwuman na wo mu di ekire beba nso no wo benya fapem papa ewo oman Ghana mu no ebeye bibi basa aye nam so Ghana mabunu eti atua papa na enye asemkuma ni nyina mu mabunu ni bi ba bonten be kasaye enam so krama ebinum ekasa traye kasa broso ema ekoba ne se wakasa etia empanifo a wo oman Ghana mu se aye ahemfo ana se wonum a wo bu oman pani ne nkrofo na bedi ekire ni wono okeka ka ho nyina eno ekoye nsem bebre ewo oman Ghana mu na mibisa se ne bone ene sen ese abofra woni penitie na openini ebo brebi ana woye nyame bi a wani enye ho dia wo abofra no susu se dia openini eye no ebetimi dia oseye ni oye ni aba na wo beka enka ne bone ene sen nanso akoye bibia wo ho ese Ghana eye ye culture ya mamre enkyere sa se abofra wo se wotimi kasa ekire wo pani wo kwan bi so enu nti sa ade we pote no abeye ade bi a edi yen Ghana maburu ni nya wo kwan hodo bebre so Bible akasa ese abofra fani die ma wawofo ana wo mpanimfo na nkwan na warewa asase so enu ye asem da ho bi abreni na no mpanimfo eka kire emofra ana se yen tituru emabunu no mpanimfo ta akasa asem ne kire ye pa nanso aye na mpanimfo no won refi wo ho ese sa ehokro na so kwase a wo se awofo munhye momma ebufuo na nti sa awofo munhye momma ebufuo dia enne na Bible ne kire ese ebufuo mu no nipa timi ye dia ensen fata anase obi timi gina ebufuo so ekeka wono so na adwene pa na sa ena sisi Ghana man yensem akwakoye se wo yo babunu na hu bibi na se ekoso na enya anase timamuni wo bibi na ekoso na enye na okoka na wanya amane nanso ewo se Ghana mpanifo hunu ne se mo akasa na amase sei emabunu dodo na ede wonpe ahye wonsem na wommu ade se ne awo ka ne se emabunu ni mu ade na wonmu a wo sorigina brane eka no kra ne de to ho ese nyama echie nti yensiesie no wo ka se wommu ade ni nyina no na efi ne ye ani suban bia ye mpanimfo no edida no edi na asema mi kenyi no obi bebisa se na adan na me kasa sa yenhwe video ya etwaguwe wa hwe Ghana den pa na eha yen wo omayi mu den pa na ye ade a yenya wo ye mayi mu nti a ebema ye de ye ho agigya ya toto ye ho ase wo oman Ghana mu na amahodo so mpanimfo be hu ye mpanimfo se wo ye mofra wa wo hwe video ye ekoso ya ahimfo binum na akọ Dubai wo ko Dubai nka mo siesie mo hu kama moda Ghana amamre edi wo amahodo so hwe senya mo frifra mo kente siesie om hu kama efe papa enka den enka be ye ni so ese senya mo aho ofetie yi musuban so bedi mu sa nanso hwe ede ni ehunu eye gold chain a eda ahimfo kon mu na wayiyi di ahyehye Dubai fo mpanimfo yi bi na gold a eda won kom a wode ahye wonum no na won so Dubai fo no so de jalabiya ede afra wonum akata kente no so na wa ufra kente kra hwe wo ho akono ne ede ade we akata wanum nyam so sa enti de mpanimfo ye wo man Ghana mu eso ani no eso ani enema bi se wo hwa eye ebufuo ehye ebufuo papa na nti se susu apa se oman Ghana himfunu bi na etimi akọ Dubai na wode sika kokọ eda won komu oman ni sika o kuro oman ya wodi so hene kuro a wodi so hene ejapade sika yedi ewo oman ni mu ana kuro ni mu a eda won komu na wode akọche saa no na nti wankasa wayi wo komu ade ejapade saa gold chain wayi die gu obi komu na ede na wo ye nti wonwi hu se wanum nyam na wo toto na asesa no enti enka wo bibia wo nipadua no wadwene mu ana na samo ye nyama bi sei na mabunu ye hwe ne ye hunu na se ehye bufu a wogidi se den na beba eno na ye akwanya ma enem emabunu no emu ade no akoya akwanya
akwan da ho bi e de ma mabunu no na se mabunu no sore waka na se wo ka mo se mo nte ase na nia wo yei ebufuo ba enya atamdide ne bedi akire ana says one wendi watam mpo a wode wo yaw ebe kasa wo kwan bi so a e de oye ne bebre e ne beba saa de ya ekoso ye nkenne Ghana ye ne abie Ghana yakoyanim Ghana ye gina pempenso bi a nkennema bi atiti sei na eni hu kwan se ekoso wo man Ghana mu ense fatakra ese be koso wo man Ghana mu kanetete yete ha ena ye keka se ye mpanifo a omenya wo ba bi kɔ omukɔ ensamachi no omaye ade a ensem fata omabɔ meburu no abro to the extent say abrofo ifi abrochire baaye no wode eye ahode inuane nyama nkitinkitin bi ena de ba Ghana hanom a enam so ema enkane Gold Coast ananka yenim no wabesisa eye yefumegudie nyina ese wabre ye nuane ne ntade ai enniama nkitinkitin bi a wodi fi abrochire ba ye nti ye nananom tena ase ye hwe ha ema wosesa ye sika ye yiedie ye nimonyam ye nkoso nyina ede koye na enu achi a ye hunu se eye bone anase amoa oman Ghana no eden ena ye enke wasa ye boho ban nanso ye bebo ho ban ni momu no ya ma ye ho kwan ama abrofo ya bo oman Ghana mu ena wo tu ye fomagudie wo guso kakra na aka na nkampanifo betimi aboho ban aso ano no wetimi de ye bibi ama oman Ghana ma nchirima enya esomfaso emebu na ewo mususu betimi enya esomfaso no je tu na jeje mu ama ahodo sofo aba titiru ne anuanom China fo yi wo ma Ghana ha ena ye ahemfo ni bi enim hu bi wa ma kwan because there's no way asase betimi akodi obi nchen a saa asase no ohene wa oteso no wontimi emma ne se ono no wa ma kwan no na se ye kwan paso po no hene de ma kwan a ehu be hia se nko hene ne betu agina ama amanfo bi ahwe se be ye na abrofo yi wo bampo a won sese ye nsase ne yensuo nanso akoba na saa na won anka se si forma ba man Ghana mu aba be sese nyama nyina awie no enkamane nso why there be anso wa se mpanifo nankasa na asoa gold no wo mo de akwa ama ne ho o mankasa asoa won agudi anka wodi siesie won ho a ye de sika akọ na aye no won kasa fa de kọ eye Dubai ena sesei no wode tutututu eye abrofu yiko mu na wode tu won koma na onso wode jalabiya na eden akata won so na wode kata won so ni nyina wanum onyam so ena wo kata no efise wo hwe se na kentenisi fata won no na nka wo da African culture edi Ghana mamre ena nka wo ton no enka efe nanso hwe jalabiya sisi akoya butter trading wode eyi sika akoba na wabeje ntoma ye de sika akọ enne Ghana ya hemfu ni bi de sika akọ ene kotontoma wode ma abrofo hwese ye de guom kom no wo seresere hwe papa pani sei ye de gu kom na ate wo na wo seresere enti dia wo yei na se ade ada wo kom enti ke betimi atena se ye be nane bo ne betimi aye bibia ma oman Ghana na se mebunu ehwa enti entwa won sunu mu ana enye won ya ana edem pa na sese eha oman Ghana mpanimfo a enu nti wo ya ade a won hwe daache wo ya ade a won hwe emebunu e wo oman ni mu na emom akoye se won kwa won ho na wo dwene akoye pesemi nkuminya obroni beka se selfishness sese eno na ye mpanimfo no oguso a wo ye na se susu apa wo ye pani na wutifie na de esa wo fata obu e wasa woda na di e wo wankasa wo ho aye ne yetaka bibi se nia wo odi wo ho begija no saa e na obi nso ebeye wo na nti se pani a wotifie ana woti wo mamu na yedie ne nkoso e sese wo kata so na da ho che eda ho mambere ebetwemu na emebunu ne eye nchirima so so benya ho faso na wo de kwobo afare a ana wo de kwogura to prese ya enti wo so pa se de na mebunu no enka emfa ho asem na mabunu enka nkyerɛw so yen sɔre mo yensam ema mpanimfo ya ana yen sɔre nka se o ma yade ye mo mamu ana abra ye nim se nea wo ye de wo seye na eba na se mabunu kwaka na ne mpanimfo ni bi so asɔre agina ne wanka ne yie akwala nkasa saa nanso wo se wo kan hunu se edi kan no wo pani no na wo hya abofra na bufuo na ma wo no so nya akwanya wo nya wanim kasa asa obi e ni hono mo obetini asori preko pe akasa me kasa etia me pani
na pani bia so so no wo bu wo ho a ebeye den empo ese wo yonko pani bi beba wanim na obeba be kasetia wo kwanbone so anaso wo de wanim ebeye fom ensi da na mom pempen so a wo beduru na wo hwe wo ho se wo ye pani enke wo se enipa nyina ba wanim na wo de ebo ni die ma wo na wankora wo ho e wo obuo kwan so no ema ekwan beda wo ho an yese osono etofom a aboa bia bo ni bi kwa enti sa wo ye pani no ani kan fo obuoni ni di ama wo ho wan kire ni so e wo wabrabo a wo bo ho a ebe ye den papa ese wo bi nsoso e di obuo eni ni di esefata e de bema wo na nkampese abofra na enti ehu behia ese Ghana mpanimfo mo be sori agina mo naso mo ma mo ani nda ho mo mpere emfa ma Ghana mambunu mo mpere emfa ma enchirima enu na ye ade hia de anke wo se dam akoma so na enye se mo besesa eye Ghana kakra na abrofo ne ba ya besesa kwa ya wo jama ayen wo sesa papa ni nyina dodo na akwa ya kakra wo jama ayen no enye no e na afei de sese de abroso kra ene se mo besoa mo aka mo ho abom na mo akwa amanone na mo de be kwa akojija mo de be kwa akochichesa eden pa na mo be se mebu ne yenka nkire mo ene ma bi se wo hwa eye bufuo papa enu nti se Ghana ebe kosu se ya na akoye se eye nkirima no ye ni daachi ye ni da so bia ehu be hia se mpanifo mo be ma mani ada ho wondom a wo kasa ekwa ekire mpanifo wo dimu na wano eduru bedwam mo nhwe na mo mfom na nsi fom sebe na ye mpanifo aka na wo to enema bi ejeje mu no wo ani ebe ba won ho so efise Ghana ebe yeyi a na efiri edikanfo sebeye na ahotoso ne enidaso papa bi nso ebeba ama Ghana emebunu meda wase ema mo ni hwe mu ne ba ma meda ko a masanso abesom mu biom kai sabri ne abri nyina obe subscribe like na share sebeye na onua bi nso benya authentic news a etwego ewo Attention TV so ni bi ahwe Attention TV we inspire you more eno a eni yasema de bia ye kan eno nti numbers egu screen no so no bomoden na fa wudwedie dwe bia wudie no ye bebo hu dewro na ye be inspire e wo kwan hodo so a ebe ma won so wadwuma no ebe koso toten e na wano so amma wo me na wase sa wo jebre na wo hwe me